Mechira maame na afra kuma. Na enkwatu nua panyini. Oya Akwamumanhene prekope. Benka na ho. Ofretete na Ghana Empire. Obefa kom. Obetra na gbam hase. Na nani monyam kese. Ade bi ba ya o man nkwa adwon ba bi otoso ni. Le ba so. Amasro bibia say ahenie ordene. Obia emwa nua panyin me nana kwakwa kuto. Enti we adi adanse trodo say nana adwon badu enye manhene a oye aduanafo nyina Piesie. De mudi na kira masa imperial sa moye dudwantwi de ti ameka ne say me medi atem me trewo say jo wudi na kina all praise oye aduana Piesie no o me ho so onye aduana Piesie say we say ni nua pani ene akwamu su nua pani ene yesumija eti say ye fa to sene ni hwan na ye pani madadwene nwa me hu ni say da bi Dormaahene hia sabi producer obi obetenetene no ahenie mu ewo na kunwa na ho na producer so ma ho kwan na unya abrewa ewo kunwa na ho na Dormaahene ma wadaro ma sa adwuma wenka ye wadwuma enhwema ne nya ne sa keke no wokọ na udinachi sa wonka we nkyira no na ade na wo ye no egu ahemfo amanhene ni mu ase and so still na udinachi egu papa no aduanafo ni mu ase Otumfo se tutu otoso mienu asante fura na no ada president nana do ho no o ma na adwuma bi boko president Mahama de man oto aso aye ni obetim na mama no so emu se binom odu ba bia be kasa ama ba no na atia no be kasa ama ba no na atia no binom be ye ahemfo binom so ye MP MP de ekra de no kra ni mi ndem timi kana ususu sa nya no kra the social media bi atimi ka bi mesre obi bia no adwuma na bede man no obraye na tu anamo na odi abekire Ghana for no ola akakakra esese etu hu anamo na wezu adidi atemgo enya wo obia oye sa no so wontwene wonye de ofrim na mahu se Mpaninsem obeka na anu ya mahu se Dormaahene obi a onyadaje transese oti afutu a ebebu an pebema ni panyina apenasem no monya ni brewotan so no ma we nyina aka ho bi tie de wa ha se ebebu an se de ono si yenye no enso betu nufu ni asere no enso be ka bi a che ni asere ne se onyai ontwa achi na santene nya ni tipen no na me nka che Dormaahene se oni esisi wono ana aka o me onso onye pani enti esere na adani die mu a obuo mu a onya so ma mabun beta internet me so ya aduana Piesie onya aduana Piesie ode no wa Kusi ntrama ene aduana Piesie Mpaninsem TV se ya kase obi nya pani a aya na ni padodo na mpempi wa mo ne ye nya adwen titu mi nuanom abonofo a ewo Doma na debi aya ka kire mo se nipa amudi na chi no mu hia se ono akasa tenetere mo no de mo ko ne nchi na muhunu ba bia mu gina bre nkasa ewo mpanini mu yenka so bia anye pani obi ye pani but se ebase ye ka adehesem ewo aduana ensesem mu a Doma entimi nye pani da the reason why I say Doma entimi nye pani na ontimi so ama ma ye aduanafo nyina pani ama ne nyi de oda hoyi na Dormaahene de oda ho ode ho kwa afakuto Akwamumanhene ana afi so omunyina pani ene ode no achi Kusi ntrama omunua ene kumawu omunua ene bompata teba ne sia na won ba bia meka omunua so ene agogo enti me ba be kiro kwa abefa so abehu mpanimfu ewo aduana abusuanim titu ene se ka se yehwe hwan na epani hwan na ekuma hwan na di akira ne mo munyina momensa ene kumawu ne mo hye ne so se ne ebedi ho kuma biribi Dormaahene me usa ampa de wo prese yenye ni pani no me usa ampa wonye pani ana fe so wode no kwa afa koto so ame hu se ne nua pani
ene eye odin wa Kusi ntrama nti yatena si ebemu ohun baby o se ogina ana afi so enema ba ku mienu bia ekoso internet ne so titu ni ahensem a yesusu se emwa emma enmonyam emma eba ne se a oyo ohena na wani monyam na tofom no eba bedi ho nkomo memo hwe videos bebre na etimi edi ho nkomo busofo medi ani kofi afri high Mpaninsem TV say no first time subscribe like comment na share efa mame ana afi so bomodi a so be ma no akọ akiri comment ni nya pa mi so nya didi atem oba na se bibi kire wadwen a historical way no na odi agu odi type ni nyina agu ni nyina yesu ade yebesu ade na ya cheche kwan ya be fa so a bibia be koso wano abusia hwe video wi na emra medi ho nkomo encho na kase so me tira ma me na afra kuma na enkotu ni apanyini oya Akwamumanhene prekope benka na mo ofretete na Ghana Empire obefa kom obetra na gbam hase na nani monyam kase na manum a da woyen tem hase mama tem ti se mfuma munya da mo panjam ni apanyine ne Akwamumanhene uni apanyine ka bibia na ade na nkose na osiki a obetima ka ho asem ko ani mo yo benya asem akwam ne doma inja mobroye dia na fo inja mobroye di onja ye mobro na ommoa maame ahoden fam sika fam nimdie na ontonkoso na dabia afutuo no ode o man nua panyin na ode bi o mam ode o ma adiam na man what that Roman? Achani, woman to Akwamumanhene. Say, what would they buy? Yen some punt 20 yenam. Yen some cost. They kick a besica, my council, no, Omiemu. Dormaahene Bekita Sika. Ghana Sika $1 million back. $1 million Ghana Sika. But they are back to what council from 4 and put to Jumabia, I hope I saw the event. Ode no na na be de fire ade bi ba ya o Mampong Agyei auto so le ba de so amasre obi bia se ahenie odene obia emmoa nua panyin me na kwakwa kuto etiwe ya di adanse trodo se nana Agyei enye manhene a oye aduanafo nyina Piesie na Aduana Piesie any odin Kusi ntrama asemo ya kan recently ana na Agyei akọ akwamu wabra na afra kuma odi ni 80th birthday Akwamumanhene na odi ni 80th birthday na Dormaahene kobie esanse omu nyina maame no Aduana no se we enedi ni de we na ye ne de a emfa ho ne baby a wakwa akopie mu nyam ye busua baako ezeba ne se a na ehu be nya se nyamre ma ho odin ene mutumi ne moni monyam e kokotai de oye ne dwumadie no achi na Dormaahene kopie akwamu no abusafo wa me hu se ampa onye pani e waduana nsensem we clear evidence Achiaa se Dormaahene nye pani asem ye di ka ni pa bebre na ntiase ama yenuanom domafo a omwo abefo tetafidi so esanso menya daje no masuade no da bi de om de ba didi atem de om de ba anoye a da bi ebrewe nya anoye a de mudi na kira masa bi periasa mo ye dudwantwi de ti ameka ne se me medi atem me treo se de odi na kina o preso ye Aduana Piesie no o me hu se onya Aduana Piesie zanse wo se ni nua pani ene akwamu su nua pani ene yesumija eti se ye fa toto ye fa to se ne ni hwa na ye pani ye fa free Dormaahene so akwamu kumawu bompata agogo ana esumija sa enuafo nso bi omunyina nso mfoni ene gusu no ebubodi no hu
Oni bisa say na obodi na obokru na umohene ndi. Am be bonya botre. Aso ye vedi come I am mesere we internet this. Aso obi answer that kan wasem but abapam je ni ihu ni si ana mani age. Na be se be kan wasem. Kumawu bere ma safo twirebo akodua. Agogo na Akwamekwe sapon. Bompata na ifa penten. Akwamu odeno kwa afọ akoto. Dormaahene na Agyei badu. Ana afei esubinya odeno wachi Kusi ntrema. I don't know say meja bi wachira. But the meja wachira ba chofa kan mama. Omunyina na obi ankasa ayo. Obi a emme pia bontima me na me Panin, me na me esi. But Dormaahene na ankasa exposing no. Was exposing on big time. Say yefa Panin ma na uye de day on internet ni so me na me Panin na me esi na utim kopie Akwamu koka se unua Panin ni Akwamu meaning say one limit Panin ni no. Fast forward one ma omo se yempe na Dormaahene asem Debbie epenasem. But also video be adasu. The last time we did on komo chrem. Na wara ma enioma bebre won ma wo ya. Jen aye ni ji ahensem yepe ya mamre ni amane no wadaro ma. Ensem fata enchiro obuo hana se enchire kanini adwumaye. One say udi domani ma ofase kan na wo huja na wo do se bi producer. Onye dodo said they will sit ball no na onye zoom lion 2 na asadi we wadaro ma boni ani die mu a me bu pa me pe wasem mesrew emaye hu sadi ni biom se mahene ye ni dwumadi no obefrew na be ko na akotokoto enfeja nkoto ko mfa nkoma onua mahene ye nka se mahene no eni kwa so odi ani die ma no so odi ani die ma no na mbom so odi jabeto kon akokotokoto we de okoya jape krum Madadwene nwa me hu se dabi na Dormaahene hia se bi producer obi obetenetene no ahenie mu ewo na kunwa na ho na ebredu so so ma ho kwan na unya abrewa ewo kunwa na ho na Dormaahene ma wadaro ma sa djuma we nkai wadjuma enhema ne nya ne sa keke no wokọ na udinachi sa won ka we nchira no na ade na wo ye no egu ahemfo amahene ni mu ase. And so still now dinachi egum papa no aduana fo ni mu ase nana wadaro ma no ma bi wa ya enyefe e wono de o se me condemn but ma bisafo Mpaninsem twi na we tato ye ko he video we emrasisia Otumfo se tutu otoso mi asante fura na no ada President Nanado hono oma na adwuma bi boko President Muhammad man otwaso aye ni obetim na mama no so emu se binom odu ba bia be kasa ama ba no na etia no be kasa ama ba no na etia no binom be ye ahemfo binom so ye MP
MP bi de kra de no kra ni mi ndem ntimi kana ususu sa nya no kra na social media bi atimi ka bi mesre obi bia no adwuma na bede man no obraye na etu anamo na odi abekire Ghana for no no o aka kakra esese etu mu anamo na wezu adidi atemgo enya wo obia o yesa no so wontwe na wonye de ofrim boko sensem na me nipa baako a eba se Dormaahene beka se obeche santehene na ntwie ni ade a na mebonyo so beka sa sensan se nyina anim ohaw ene bra bokofo ebre ene amane a wonum efamu nti na Dormaahene nti na nim se sa adwuma wo ye nyina ebre wom ana nti di sa de we wada no ho se bipraduasa adada ntoma ada no kutre bini oni tuntuma na de fita ato oni fita na de tuntuma ato Panin tina efie enye sa neoma no ye hwe udibre wo Ghana ha se ye fa ahensem to nchen a o ye apostle judge anokade na no de ya no mampani epejawo nti anokade nka ye fa anokade me beta wo de on pero ye panin wani afi ti no ma bi ho no ma ayama mpro ho se o person obeji udi wo internet ne so enye wadwen se o du anu betutu na nkwada de anu atwitwi fonde se bi predu ase wani mo nyama wukuta na de twitwi fom obi antown but no ma do ha wo ya aya na minim you are missing kan mfa because asma abeka yi osuma anka ne boni o yese wo beka assassin we it's good to apologize to that. Say ye mabunu ye twe ho fru ye ti ase na ye twe ho fru a and also twe ho free internet din so you are advising us you also advise so ye tofu say enkwada say umbedi watam adi wani betwitwiri fom no nana enfo wani umma internet no so na enkwada enfo wani mutwitwiri fom because wa na wo ko prepare asem ne deba say de mebusem kan o se kwase awo yi na no frefre to kono sunte frefre so tro no the same thing na also wo ye no wa na wo pepia sa de ne ba na nkwada na nyakwa na o madi watem but de waka na ye befa de be ya adwuma bidiri ye se won so de ye de be ya adwuma de a ebeboa ma nkwada so musi de wanim ye fom no aba fom na brase observe me de me wa se obi ade na ya ebebo na baso efa ho ne de Dormaahene ye nyina no nsem na obeka aye no ohia se de boy nsem de ma wa ya ade de mum ye tunifo se ye de sa ne ma bi ho ma wo ya yen ye ne nye ho to nyai emu baako ene bola a wo titititi adodo onya dodo anya afi no obedo abepesika wonma atintam ja egu omko mu etim ja no na Dormaahene wo etim ja etim srem mun ka sankire no so ye mahene onye ne nyoma se mahene e mane fa na sisi from biu amamre bi won ma ya amamre nemu mo isbebia wadu no yo hene e bibia na o se ana afi sutu ne bloggers no se musu suade e be force mo suade enuma bi won ma woka nye se internet travel sl bad news intino oka ya na mo de abeto abontin masa mun suade momwa no na me hu se papa ne nsema obeka na anu ya mma hu se Dormaahene obi a onyadaje trans se oti afutu a ebebu an pebe mani panyina apena asem de mo nya ni bre otan so na ma we nyina aka ho bi tie de wa ha se ebebu an se de ono si ye nye no enso betu nufu ni asere no enso be ka bi a che ni asere ne se onyai ontwa achi na santehene nya ni tipen no ene ma santehene ayade ama Ghana no Dormaahene wonye mu kota kora ba kukuro ntimi nya no be mu kota appeals court adwuma ne high court adwuma oye no ende ono an adwuma oye me atua ne ka santehene adwuma oye ma Ghana nyina ye ntua ne ka
Mampani bia no betumi aka say satene de ne payroll so every month bia oji salary ewo ADB ewo GCB ewo Ghana Commercial Bank ewo CBG ni na we bia no Eco Bank ni ade name them bank be na mo say satene wo je akatua de free Mampani wo eti asere mo no ma bi ho no ma with all due respect mun twachiri na munya nibre wotan na yenka mbum na yempeja Ghana no na men ka che Dormaahene say oni esisi wono ana aka me onso onye pani enti esere na adani die mu a obuo mu a onya so ma mabun beta internet no so ya Aduana Piesie onya Aduana Piesie ode no watch Kusi ntrama na Aduana Piesie onye ntum no me onso ampa ode obuo na ni de be ma ne nua pani so bi nya hene na ne nua no mpanimfo aka ode obuo na ni di ama wo mu bitisa Akwamumanhene no kwa fa akoto afa ni die ma no na bibia anya kama na sɛdeɛ enei wotimi akɔ Akwamu na Akwamu timi kɔ ne hɔ no na ntimi nya saa vibe no wotimi mra sante na onko esumija na esumia so atimi akɔ ne hɔ na esumia atwene de naba na internet so ntɔkɔ ade bia wɔka editi asantehene no ye hwɛ ne yesiesie na fa nkunimdie emra na afi emabunu nya ntɔkwa ne ko nsanse oye pani a migidi ye se ojai de oye na emabunu bepɛ na asɛm na bibia to atwa abusa we ni no ma me hu ya na me pɛ me de manu etum kakra na emabunu a ewo internet no so ye di sua de me srewa we nya didi atem ense ne mba ma bonu coolai nya didi atem ti so oba onya abotre na watchre wadwo comment section won enye ntoka edi ni go via free ka na sha no sen kasa ya center araroma wonum ene ebu aye ama etimi de sa video fefefe e de ebrewo obusia anti emrepam wonu aka wa achire nyina no ebe mu ate won kana ohun se de omnyuma no esi etie ewo eye Ghana ha na afi nso wiase afa na nyina subscribe like comment na ehye me do simrepam e be san so ehya Adofo ahanom ye Nkasa Heba Center a ye wo Kumasi Fiyase no ewo Kumasi Lake kwanso otra tunsu na waba esere so na waba Fiyase se ufri Kumasi eba baby e wa Fiyase na onam atonsu ba ubedu Fiyase a ye Fred Junction bi Pentecost Junction ufri atonsu ba e wo right side nti sa junction ne so no usi hono mo a plaje Agyei na wa ubisa o mo se opese okọ Nkasa Heba otremu a o mo do beba na yedwuma di a ye ne se ye enipa ho adwuma sayare obi a wo ohaw ewo ne nipaduam a wo bre a wachinya wonya no adu wa hospital doctors no mu yare na bamabu a won ti nya hwibi won fisa ya so asa wo ba Nkasa Heba Center ye beboa no wo a sa ha wo ba ye ha ye be ye hwehwemu na ye hu yare a ye ha wo no na ya boyare ndin a che se sa yare we ye honhom yare nti ye de ne nya honhom asem a ye be ka adanse enim ana honhom bibi wom oti asase so na yare hawo na wo bre wakwa sole ahodo wakwa hospital ahodo de waye bia na obama bugu nim se se oni enda so biem wo sa nipa no enda so ne Nkasa Heba Center se wo ba ha Nkasa Heba Center ebe yi wo hawo afiri so enye kasa keke wo de bra enunti na edini ye Nkasa Heba ye nwuma no ne kasa adanse ewo mu ma oni padua no ba nti bra Nkasa Heba Center ubenya ayaresa eye Nkasa Heba eye yaresem no baabia ya ho odi gina pa ye honhom yare de ho na ya ho odi gina efiri se yare bia ewo wiase ne honhom de wo nti wo de yare bia na wo de etisente kura na hawa wo de bra oba ye behwe se honhom yare e beka cho se honhom yare na de bitima na ya boa se nya honhom yare so e beka cho se nya honhom yare se no no da nchen a
diabetes yeye ho adwuma eye osa typhoid stroke yeye ho adwuma no kura de wo ba no be konchia stroke wo de stroke bi a chi bia no bra be hu nkasa heba fo mo ba ye be ye ho adwuma ama nkasa heba nso yeda ye de adwuma ye adwuma adwada ebenada ukuada ye nya adwuma ye adwuma ya wada efiada ena memreda adwada ene ebenada no ye start adwuma na ngotwe 8 o'clock na ya pon 5 o'clock eye ya wada eni fiada ye start na ngotwe 8 o'clock na ya pon 5 o'clock memreda de eye adwuma free anopa 8 o'clock opem awia 12 o'clock ti yare bia ye de ye nyi yare ni bi enja bi ebi adekwenti aye kan saa ne se yare ni nyina no spiritual ede ye wo ho it is a oba na saa yare ni mpo no se ye nya ho adwuma honhom de na wo mu ne be ka kire se honhom de wo mu nti honhom de be ho adwuma ama ne ya ka kire se bia okay se operation bi kwa na che okoya akọ na koya operation no cause aye honhom de na wie cause honhom yare ni wo mu na okoya operation na wan hwe ya ede asembo ne ba nti ede wo ba ye be ka no kura bibie wo mu a kire wo ye medadawo ye kata bi so se de ya ho ade ni ntimi ne ye be ka kire se honhom de wo mu a ya wie de aka no bi akoto aso ha nti nkasa he ba de obi o ha obi a fa na ni hwa ha na oba ono abehu de ha no ye behu de ha obi a so aka kire wo oba me ankasa na wo ba besimi so mama hwo me ne doctor no ha me ama be hwo me na me hu mu adwuma no nti wo ba enye ba bi a wo ba ya na wo ba ko ya na ye gya wachi di e be mo ni taw sa akopem se e be du mra wa bo se wo ho ato nti wo sa ba ye nchen so a no ba be dane obi a ye ne ye ha wo nti se wo fie mpo na ade foforo bi ha wo na wo frɛ na boy amane na se sabra ye be mo aba se che ye hwɛ se eye hu ma sem bi na che ye try ho ye ma wa ye be ya ama wo ama wo se asem na wo ka kire ye ne ye di hu dwuma nti wo ba wonya ba bia wo ba wo betua sika ka se watua sika agu ye be hwɛ wa akopem se wan kasa no bia wo na be wa bi sa fe de wa bre wo ma nche bi de nya sa dia ye no be na tisa akopem se nya menkwa wo de ama no wa koduru nti e ba bia wo ba ye no bo abusua e be ye baako omo bra omo ni jefo omo nya ba bi nko a omo ni se omo ani da so asan bla na behwe ne kodi adanse e kira foforo obi o ha yare ama ne wura ho yare ama na ni nka yare ama wiase nye ne de onya kora obeku no sa nipa no e na ye hwehwe wo me sa kira ye kiri kwan no ye wo Kumase Atonsu Feyase Lake Road udro Feyase a ose open Pentecost Junction to do Pentecost Junction a prajiafo ho omo junction na so na wabisa wo mo se open nkasa Herbal Center se open kira kwa na ye normal wo hwe afidie ni so aye normal ni guso se wo ba na bibia kire wa adwena wa de frɛ ye be ma direction ni ama wa ba asomdwie mu Mpaninsem TV